ketiapa nebema weni jio sabra boy mo dakini be natural sunu de unya nebema weni jie na ketiapa so kamu ema ketiapa papa wa fidie ne to sompa FM TV why Yasin sompa mani jeni akati apana unu wada sompa de asitne imunu ema akati apa ye no mai munsam makudi munsam yina ne kasebo jisam ni jasu sem yina sompa de abama sompa FM Emma Ketiapa, Sompa TV, Emmanijie, Sompa TV, Emmanijie. Oh, wisdom ni mitie Sompa FM, he Sompa TV. SOMPA 106.5 Progressa jana duyo fitiko tiani ya waji fie mugana da shimama yema munyina muaha abroso se wia promtober kasieba yaboabo ano no ye nyina basomo ewa mamre kwanso sanenso se kasiebo yi afri ha aba fontenta fidie no so wokwa wo benya bi no wakenkan ayo www.sompaonline.com Facebook no so ya SOMPA 106.5 ana YouTube nso ya demo anansa modro ya gedeba no ne nkrobata no so de edi makote no bi ni se Ghana Armed Forces for the statement bi aba obakaya enra kase ye ba ye se asodafo mienu ya chi won se won mokwa akowia gold mining bi no won de hu statement aba na police for ya wormo e wa to ye mante mo achi nipa ba kwa wo mususu se basabaso ye ekoso wo simpa no oka hu bi Arawo Sambia Sinam Soma Ghana Immigration Service Officer Bako Abusia wa free mu ewo bintiri Doma hene osajefo osiade yo agimambadu e otosemienu wadna no atumbi e wa galamse nkomo num state of emergency amanfo ka no o different opinion wo ho na Junior Doctors Association of Ghana chese busumi ne de toso enson wonu nkwa adwuma esense aban no e de wo mokwa e wo sa aban ne tie wo musifre sanso ana wa pawo HPV vaccination na ewo entoma ya e baba boapa ya mofra ya won manya mfinhia no enkono ko ne dunan so no ye be won mpane bi eno na pomde adwumanfo a wasante mantem mpanifo ka se eye amamu nsi mofra no kwan we twiro ne se mofra no kwan no mra me nchen momra no mo mpane ni bi na be boa won pa na Mexico panyi yo wo Afano South e de atodwa se pepepe yo we wunya pa pra we wi ba ko ebuka bomu emu nto obesre se adehye ye wore mo ho wo mo ma pepepe ye nya adwuma sanso ana ya te se ejabia to adabraka ama warehouse bisa ne yesi bia hye no eno adie Ghana mampani dada na nado danko akufu ado wakasa osi sa death restructuring na apenso wo ye no eno ne ade a waye a wonu ne ho pa na ye be kire ma kire wo abeka won mo ne abobo ne nyina no amono no de ka ho yada baba sombo sa promtober kase bo hye ne so sa kase wo fi ha sompa yo fi de kase ye wasante mantamu 93.1 ebetwa go ho ayiko ba fa bi 100.9 adonfo radio Paris France abuchimemu afei wokotakwa eye 101.1 takwa de SOMPA 103.3 and atachiman eye 106.1 e mawre mfisi adamu live e wosunyane eye SOMPA 98.9 and Kransan so February 90.7 doma 101.3 na fei mankasimo so ya Kingdom 106.1 yani ayaji adwa abakan kan semi don hwere ba kwantam wo no metin ene AKOSUA AGYEIWAA kwade boaten meni menuaba
Obaapa nana ya keche na fe. Obrempong nana kwaku ampoma. Yesha ensam no ase na enrada ene yede beto wanim se asodafo mienu ukopie mu ewo atoye mantamu a mining site bi e fe ne se Long Shine Mining Company wo mo akache ewo Prestia ebo ho wo mo agbawura ho asodafo yi ana civilian fo mienu kra san ka ho wono mbawura ho a ankaka ketua bi na womo kwa ji womo niam afiri womo nsam akwaji gold nyina aka ho womo koye ombusa se mu gold no wen mo nkwa famra e ma ho nsensem bebre nanso wono mu ana eboban wo ho no ye ho de pa e ma wo mu chi won e de wo ma prosifo ye we Christian ne mpotamo eno na nam so e ma Ghana Armed Forces Companyfo e de abamонten so e kire se no kure wono mu atete bi wani ahu kasamfoni no sane sompa krampo ye yi ye e Facebook ne so no no wo mo hwe pa na no kure won betimi adi ho dasie sene asie no enya ade a eye nika eno nti won mo hye Ghana fo nyina no ho ba se won mo Ghana Armed Forces fo ene mpanifo ho nyina no sebi mpraduasa won mo soso agbonefo sem so eno nti sa akoba se soda ani wa free ba bia wo so wo na wakọ baabi ense so wọkọ na wakọ di sabi mpraduasa nyambra sam sa no nyaade a wamba so kra na wakata kata so eno nti woni prosi atran no to kasobomu wana so mu di kasobomu na fo mo ahwese ne ebe ya won betimi apre na sa ni pei wo ma yo mu hwemu na so wo ye hwemu ni nyina wie na hwehwemu ni bubọ wono a won de wan agina mra na no sene enka Ghana ni bia o ye civilian wonya soda ni ye de ni begina mra na mra na ko ahye no sa pepe enu amdo begina mra no sene ye be yense na ho e de ma afoforo so sankrata nyina no Captain Veronica Ajo Ahen ya wono eye acting director general edema Ghana Armed Forces wo public relations department no wono na de nkrata yi e ba mantene so na September bosomene ne de na etoso eduonu enwotwe na police for ya woremo ewo Western Central Region wo mo se omunyanteye ese basabasa yo bi ekoso ewo simpa ye no ewo Sawom district ye no ewo Poye Mantemu na wo mo chese wo mo te ye no wo mo anti anda wo mo epeja wo mu ekopie mu ewo simpa eye so me honomo no mo kodu ye no na pa abrantia ye friend Emmanuel na wodamoje mu achese wato yanom ewo ensiedo wo mo so wo mo ye hwehwemu no na nyina kwakosi se akwakwa se nipa mienu na wo mo eko wo mo se abrantia ye friend Emmanuel no na wo site ewo simpa honomo na afei Daniel won so a sisi a wormo achi no no so ewo site de koto dwa se ase Emmanuel no akọ Daniel no site no ene wakọ akọhyehyem ne machines ya wo hodum nyina eno na nam so ema Daniel so ya se wonte ase ene oboru a Emmanuel hodum a wo mo ye titete ni nyina ekopi ase no na chese Emmanuel wato yarum ewo nsie do na police for chese wo mo kodu ye no wo mo ye hwehwemu a amasanda meka sei wormo achi Daniel kujo ya dodo na afreno ato asare ya wadi mfinsha no eduonu enum ewo simpa so be honomo na omusi ni pedu eka ho a wo mo so edi wo mo hu aka nwura police for chese adehye ya wormo ewo Western Central wormo wo mo nka wakumanto wo mo ye mesanse wo mo be ye hwehwemu de mu ode pa na ni pedu a wo mo ka ho a enam so ma Emmanuel kudwei eto yanom ewo nsiedo esan basabasa ye bia ekoso no wo mo beche sankofo ni nyina na emra no ene wo mo di sade se na efata between Texan ya wodo eye assistant superintendent of police ewo eye Western Central Police Command wo ne ono ena ne sergeant character yase a yakenke bi ede amamo Officer Bia wodne juma ewo Ghana Immigration Service edmako na kwabata ye no ewo bintiri eno ewo East Mampusi kopon mu ewo North East Region ababa dodwase ni pabonfo bia tunituo ama wapanyipa no wafiri mu yayaya sawe wosam ya kan sie na homache don kompa mu ena rewosam no esi ye yayaya ewo mintiri ebra na posifo akwakobo wa mososen ewo kwan ni mu ana won mo hwe abo pempem sane ye ba na ka nkwa ka ama na sempo no kra na sababa wunia
wɔn check wo ho a hunu sɛ wonya nipa bɔni ɛna wotwa mu ɛwɔ mpɔtam hɔ na ɛno na kɔba no saa no nipa bɔnfoɔ bi kyetɛ yɛ hunu sɛ aposifoɔ ɛna abɔ pampim a wɔn gyina kwan anim na wɔn wo sɛ yɛ aposifoɔ apɛ no wɔn hyɛ sɛ wɔn no sane tuo saa bere no mu no assistant immigration control officer 2 Rafik Mohammed na wɔn gyina kwan anim a na wɔhwɛ atoto ɔkyahwɛ sɛ ne yɛbɛyɛ na sɛ bio nipa bɔnfoɔ bi ɛma mefiri wɔ adehyɛ no awram ɛno sɛ kɔba no saa no no akoraboɔ ɛka no na ɛnyɛ ɔno nko ana ka no ɛne nipa baako no ɔka no ho a wɔn so ɛyɛ Ghana immigration officer ni a ɔka ho yɛwura wɔpɔn Daniel wɔn so akoraboɔ ɛka no na mmom wɔn de ɔda so te ase pra no wapra ɛbɔ na pantan yɛ na baabi na pantan yɛyere akɔduru no ɛnya asɛm ketewa makora na arawosɛm no sɛ assistant immigration control officer 2 Rafik Mohammed de ebra kwa abo na kan saa no amunumu wonom a wankasa biem ana se wotoya akwakoye ahomechesem anam so ama ene ya posifo akwakoye nhwehwemu ama wonmo kyerɛ sɛ wɔn nhwehwemu kakra wɔn ayɛ no ebra wɔn kokodru sin wonom no wɔn hu sɛ AK47 ibi kyerɛ sɛ ni case ne bi da wonom kyerɛ sɛ nipa no a obedi saa awram no na okita AK47 ɛna wɔtoye ebiem wɔn hu sɛ Ghana Immigration Service etuo ne bi ɛda wa registration number ɛyɛ GH/JIS/HQ ACN 668516-1646 wei ene tuo wodo ya wom ko hu ye ne tuo mo ba ne nyina no aya danse ya posifo ade agina so na anam so ama superintendent Francis Brobe wono ana wokọ Gambaga Municipal Police Command no hono a woyɛ commander ya hono na wade ato dwa ya wo kyerɛ mu sɛ nei womo ana Ghana Immigration Service adwumaku a ɛwɔ binkyiri womo ba bɛka bom ye pa na wono ayɛ hwehwɛmu sansa na nsantam binkyiri wono no so no mentam wase bi ya ahyase ma ne musuo na emu nkoda ne mpanyifo ewuo no yade a ɛha twene na so nti sɛ womo so ama womo so anhwɛ sɛ abambofo bambo behia womo a ɛbɛdrum rebie no asɛm ɛbɛtumi afa womo ase yɛtoa nsɛm ne so na yɛde ani akyerɛ mu ɛwɔ nsɛm foforo mu na galamse nkomo emu ne akwa akogina yi pani a wɔkasa sɛsie wɔno ayadɔma ahene yɛfrɛ no ɔsagyefo ɔse ade ayɔ agimambedu yɛ ɔtɔso mienu wɔno na yɛka sɛ ya pagya no ama sɛ wababa yɛ appeal court judge na enra bra Ghana mampane His Excellency John Dramani Mahama wama wɔn nyinaa so akofuna mu yɛ a wɔso a yɛwie pɛ ɛna nsɛntwerɛfo bɔpene no ɛna so sɛ som papa de a ebi wɔdɔma entia ne wɔbɛka agu so na wɔde atogya akyerɛ sɛ no korɛ paa wɔno amanfo bebre ka state of emergency bi ana ya brofo bi no mo nte ase ntu obakyira ase kyira wo kyira ase nyina ne se state of emergency no enya no na se yaduru ho esan se ko declare state of emergency se yi na se ya amfa ne ma papa enwu akwan mu na ya pre ye ho a ebe se ne ya pepre ye ho aputu mampamerika no anhwe yi a ne akodi edokno kwa na wone so mpaka se etwetwe nkomo no ensem sei ene wode to ye ni mo. No, it has not come to that. Let's look at how much we garner in respect of mining. I mean, once you declare state of emergency, the question is that who can do? If we are not able to get that resources, there will be a gap. How is government going to? So there's a need for us to do it. As for mining, nobody will argue that there shouldn't be mining, but it has to be mined responsibly. That is the whole thing. People who are doing galamsey, we are destroying ourselves. There's a need to start. I want to appeal, especially as a chief. We the chief should not say we don't have the power. Tindoma, if you come there, me, I'll arrest you and give you to the police so that you'll be prosecuted. Ono de oba ne mpota mu hodoma na obeya galamse ya ono wankasa beba bechew no de wa ma prosi na prosifo enso ayo ho adwuma wei aye doma ahene osagefo ose ade ayo agimambedu ya otoso mienu we wa mane kasa na nso ho a kakra no de to so no oche se ene ya empomene wo kasa Ghana mampani ene civil society organizations ne nyina wo state bank atwo ya wa mo bank komo atwetwe nkomo de fa galamse nkomo no aho eno no wo kire se wo mo kwei wo mo mudia no enkoye ne mfaso eba ho na emom enkoye se ye kwakasa keke na aye kasa tenten a entoponko eno so akire mu sei. I've been on this tool for almost 26 and a half years. Galamsey did not that yesterday. He's been with us for some time. I would say now it's going down. You know why I'm saying that? Before, we're not hearing about the people in the blue, the water gas and all that. We're not hearing all that. People have invaded the forest reserve. We're not seeing that.
before this regime came, I know for a fact, because of the work that I do, 9 forest reserves have been taken over. Now that situation has been kept down. I wouldn't stand here to say that Galamsey is gone. It's still with us. I want to encourage whoever is in charge, the Minister for Lands, government, the people of Ghana. We should ensure that we nip this situation in the bud. So far, Osajifo Osiadia yo Ajimambedu yo Tosumienu, appeal court judge, Domahene and Outenkano. Na Junior Doctors Association of Ghana one mo kyerɛ bosome ne de toso enson wo mo beja wo mo nyuma nyina e de egu wo mo a wo mo enkɔ adwuma sanse aban no e de wo mo ka ene niam bi a wo sa aban no eye ma wo mo no wo mo hwɛ ni mu saa nya de aban no timi atintesuo kura sɛ wo ba bɛboa wo mo wo kyerɛ sɛ wo mo ye adwuma bɛyɛ bosome baako mako edu enan emunie enya de aban no etimi etua wo mo eka enti wo mo so tena se ehun sɛ bio wo ye adwuma na se aketua se wo no ya mfa mawo ana kyese se bia wo ya ye nipa bone ana se dia wo ye no kwa se unye unhu ani so enti wo mo so 18 days kokko egu fam acha ban se dia ban no eye no nya dia wo mo ani eje ho enti bosumi ne de to so enso no wo mo ba be hyase na wo mo kyese ayarefo a wo mo age wo mo dike age wo mo de ye wo be hwe wo mo a se wo ye yare ni na afekura na wo ba ya sabia wo no mo a enya dia wo mo ebetimi ahwe wo sanse every 7th October ya womo eba bejai edwuma womo to aso echem sem posting bi wo hono mu aban no so yi nani e de aba womo doctors bi e wo memu a na ka wo se aban ni post womo na womo nya edwuma aye na so no aban ni timi post womo a doctors be ye 200 and na empempe womo tifia womo nya edwuma enye na so aban no enwo so womo ofie pa won ka bibia mfanfa wo enti womo si womo nyina ka bomo e na womo pese womo jai edwuma womo eye nationwide strike na che se womo nya edwuma obi a eba betinefie eno enam so ama president edema ekoi eye Dr. Louisa Efiankroma wano akasai na afei general secretary edema ekoi Dr. Rhoda Wunam Amadu wano so eneka ho a woremo ede sankrata dia base kwapem sa aban no ebetie woremo sufre na womo aban no aye womo akoma so de ede ama womo no enya de womo ebesi eye ayasabia se woremo ekwa akoye adwuma anopen sankrata ebaye Afaye ko apomdemu ensemu na human papilloma virus yade bako a eno yenya no efiri ema ane mema hyemudiemu na sa yade yi omanfo no kyeremu anase ne ko no akwa bibio wosanse ma ana ya na tanya ne kese pa na ataba redie no wani ahemfie anase obi minim eno na sakwaba na se wanhwe na wan treat ni yie anase wanfana kade yanka no a na ekwa didi mu a amakokora yade wonsa atumi akabi na anu anam so menen panyifo hyase ya won ye ho nkyekira hwese ye ma ya won nya mfinhia na nkono ade wo mu akọ ne dunan so no sa ma no nyina no ye betumi awo wo won mpane na se kwoba no se wo ba no asabio mfumso mu wone ba makora akokohia na sa yade ne bi wo ho no mu a won kwonkwote emfa nkofa wo haw kese titiwo ne kokram yade meto no so na Doma Central Municipal Health Directorate no wo mo anaya sankyekira sumkui wo mo kyerɛ se firi nyame ya domu a October bosom ya yewram ye ne dato so enso na sebana de dia ne mu yi ade kwa kwapem ne memenda so ana won ba ba hyase abon dawuro gidigidi pa ahwe se ye maaya ne ba wowo na atumi aboa won mo apomdi mu sanse nei wo benka sa asembra na so se ne ma no ankasa wo ma se tena mu sitie na mema no sabio obi asode ya no ogu won mo so no na enwo akwakwo hia se ye ma no ebo won ho ban efri sa enamu sayade no ho na ebro na dwumade no ekoso Doma Central no Owura Daniel Konka wano na ye programs director SOMPA Central Municipal Health Director Doma wana central for ekasai emma wo churchumu yade no nsunsanso ne sane esiti ankasa Ghana nyina ye na otwe besimu no ebena da kopem ne memenda ye yesi o se ye de wo ye mayo a omadi emfie nkono eko edunan ye wo mo pane abon ho ban efi yare a ye kokram yare aye fe no cervical cancer ye ka no de ba ko a ye be sere ne se obi ho no ma mepede mess anase o meka ne mabone afa duro no ho ye nse kura bi no se family planning na duro e na de ba enye no kure elsewhere other countries edikan ye Ghana yourselves nyina
edi kan pilot ehu se enyade a eduro no how bia wo nti no enyade a suru bia wo se family planning eduro so no makase screening wo ho no ma okọ ayaresa bia na screen no na ehu se wo bi krampo a na yaso ano ntem se de bia enkonkodu the cancer stage. I was your natural sir. I walk when you say a Maya no. Yama one when you know to me what be an what you know. Doma Central, Marshabani, one more for John, no Kwame, a Dujak, one so Akasai Church, Mokokram Yatiano, Sunny and Susan Swankasa, ACT. Program no vaccination yede kuatia cervical cancer. Cervical cancer idea is one of the deadly cancer diseases ekumu yema pa kese, and so starting early stages, and that is why you face your health ministry no and health workers no targeted from the age of 9 to the age of 14, because it means so no free sa period no na I say the age of 14 plus no na watimi ayi no ho free sa how no cervical cancer edeba ebre ye nkrofo no na na kwakwamu no ana wonmonya for Dominic Adoma Ameyawo wano ko Doma Central wano na si aban wana mu sa aban krache panyini wano so afasa kwanya no so ekasa sei Mijira Doma Vivri Mansini Assembly ananim men Ghana Health Service nyina ya kabom declare say the vaccination of the HPV no brother e wo yenimi nyankopon pa na otwe e wo yenimi e be chance ayesa vaccination no the mesre aw 43 nyina de say bentu be manofo de be mfa be hunwuram na be yenya adwini bi say be wo be sa pane na je say nkora no be be family planning da bi anya de a abane no be sa onya de a Ghana Health Service be sa if you say so per se bi oba no o family planning na odi say oba no nyanya mfidu. I was your Yana Kasa ye on Monya for Dominic Adoma Ameyawo Doma Central MC. Na e wasasem koya ho ukopiem asante mantemu a opanyi a wono eneda apomde asoya no ano Dr. Fred Adomako Boaten ono so aye mpanyufo nhyiemu e wasante mantemu ni nyina efa HPV infections ho a na woremo aye nchekere de afa ho se e wo so bia timide de hogimo na pane no wo esanse wo a kwambie ni wo a e wo se utiminya sa yade ni bi na bom no wanwa kwambia so yade no unsabe. Cervical cancer is one of the leading causes of cancer deaths among women in Ghana. Every year, we lose mothers, sisters, daughters, and colleagues to a disease that is largely preventable. The introduction of HPV vaccine will offer us a unique opportunity to protect girls early before they are exposed to the virus that causes cervical cancer. The Ghana Health Service has scheduled to vaccinate all girls aged 9 to 14 years against cervical cancer and give them a head start towards a healthier cervical cancer-free adulthood. Nipo kasa ye openyi awano eneda pomiye asye no ano ewa Asante Mantemu Dr. Fred Adomako Boaten no owie ye no ena nana boache ababio ensu ejina nana no mo won mo ba dwumede na se nyina anemo egitu mu se o wo mo agya tumpa wo behwe na wone ne manfo so akasa e de afasa vaccination no ehun sei e no de tudwa. We urge all parents and caregivers to ensure that every eligible girl in our communities receives the vaccination. This is not only a medical responsibility, but it is a moral and cultural duty. Just as we protected our people from diseases in the past, I'm talking about what happened in 1978, expanded program on immunization. We must act again now, using the best tools available. Let us remember, vaccinating a girl today means protecting a mother tomorrow. We urge health workers, teachers, religious leaders, honorable assembly members, and all community leaders to join us. Let us go from house to house, from classroom to classroom, and ensure that no child is left behind. Nana Boache abebio ye nkwanta kese hene nene ena yekotie wo bra woni ye nsentweni Kwame Redu etwetwe sankomoi afe yamfa ye nchiremu ewo ensanfufuru mu kan mampani Nana Ado dankwa Akufo Ado wono na yeka sei na wakwa akopie mu ewo G20 common framework womo restructuring program bi a womo ye ase ewo Brussels eho eno de nsema akotudwa ni nyina ye African Union and European Union high level seminar bi a womo ye ho ena nra wode nsem kwoto dwa no wo chese no kure ebra no odi akonya e wo man Ghana mu no
wɔyɛ adwumadie bi a na yɛfrɛ no sɛ debt restructuring debt restructuring ɛwɔ ɔman yi mu titiri pa ne domestic deɛ no wɔn mu wie yɛ kora mpo ɛsan yɛ ebi wɔ amanɔne ne nyinaa yɛ ɔman no wɔn mu a ɔman no de wɔn ka sɛ yɛ ankorankora ɛwɔ fie banks ahodoɔ enyumakuo ahodoɔ ɛne wɔn mu nso ɛwɔ amanɔne a wɔn bɔ ɔman no besia mi yɛde yɛ mpuntudwuma ahodoɔ no na ɛka n'aboro yɛ so paa ɛne ɛkeka bɔ mu a 2023 hɔ no ɛka bɛyɛ sɛ $13 billion ɛna na esi ɔman no soɔ nanso bra wɔyɛ yɛ ɛho nsɛm no nyinaa na yɛ eurobond ɛna afei commitment bi a na wɔsi yɛ ɛwɔ yɛ sikasɛm mu wɔyɛ restructuring ne baayɛ no epia ɔman no aba bɛduru bɛyɛ sɛ 10.5 billion yɛ akyɛ sɛ ɛboa yɛn paa nanso mampani kyerɛ sɛ anasɛ kane mampani na nadan kwakufu ado kyerɛ sɛ saa deɛ no wɔyɛ no ɛgya kam bi paa da hɔ a Ghana fo nyinaa fa ne tirimika wɔn hu sɛ sɛbi mpraduasa wɔ mambɔfoɔ paa san sɛ mampani a waba na ɔmanfoɔ sika ɛda hɔ anaasɛ ɔman na wɔde wɔn ka ane nkurɔfoɔ bi a wɔde wɔn ka no wɔfa kwati kwan bi na sɛ wɔn pɛ sɛ wɔbɛtua sika na ne adeɛ na sɛ akɔyɛ adeɛ a ɛha ɔmanfoɔ ne paa ɛno na mampani kyerɛ sɛ saa deɛ no ɛha na mamuo papa na yɛka esum yɛ a wɔkɔɔ mu saa berɛ no a na mamuo mu mfie nwɔtwere nyinaa no ɛno ne berɛ a wɔn a bɛtumi aka sɛ no korɛ wedeɛ wɔwura sum mu na wɔkasa no ɛna wɔka kyerɛ abiman asodifoɔ no ɛwɔ hɔ nyinaa sɛ wei nyinaa yɛ nsɛnna hɔ sɛ ɛka yɛ abiman ɛda yɛ so boro bɛyɛ sɛ $1 trillion no ɛwɔ se yɛbɔ mmɔden a ne yɛkorakora yɛ ho yie wɔka nyinaa no wɔka so de akyerɛ kwasi kɔkɔɔ sɛ ɛnhyehyɛeɛ a wɔn de agu hɔ de ama abiman no ɛnyɛ nea ɛboa yɛn na mmom ɛyɛ nea ɛku yɛn paa no nti bɛyɛ a wɔn nhwɛ ne bio na wɔn nsa nhwɛ mu mmienu ne mmiɛnsa sɛnea ɛbɛyɛ abiman so yɛbɛtumi afa yɛn ntompa afira awosɛyɛ kɔnsɛm foforɔ mu dum judge mako gusu ada ya one more album Ghana kokɔ no wɔbɔ yɛn kaye sɛ gya hyehyɛ no ɛnkɔ yɛ gusu ɛwɔ hɔ no paa ɛwɔm sɛ nansɛm nso ahyɛse yi ne tidie na soso yɛwɔm yɛ me yawodo bi wɔn anya dan Ghana fo bɛyɛ asobrakyɛ ama ɛgya ato hɔ nom nam so nti ane ewunia woni kura no anka bɛtumi ya fire extinguisher yi anka obi bia nya bi wɔ ne fie ana bia ya wɔyɛ adwuma anasɛ mpo bɔ ho ban ne gya hyehyɛ ama mato mpofiri mu ɛno na rɛwosɛm no sɛ adabraka ya enkrama tamu budget deco warehouse ye no ho no mu a kyese won mo hwa asiesie enioma wodo pi no a efa ne hyiamudie ho no eja akwakotom ama asedworo be na wo mo kyerɛ sɛ ne eja no se bi to mu no na ano ɔden papa enti no kwasam no sɛ dum judgment ko kora badu ye no na ɛyɛ agye won mo nsɛm wo mo de fire appliances be sensia ɛna sa bɛka ho water tankers no ankrankra de mienu asa bai enti nioma wodo dum judgment ko de dum jade wɔn yɛ wɔn ma famu die bia sanka wɔbɛtumi ahwɛ amagya no adum nanso sɛnea na ano den sitie na wɔhwɛ nneɛma a ɛhyɛ no nso so a curtains wɔm floor carpet wɔm flowers wɔm ane wooden carpet no nneɛma ahodo a kyɛ sɛ egya tom wetumi hye franam no saa nneɛma no nyinaa na akeka bɔ mu ntina amagya ne dum wɔ no na akwakwa yɛ den de ama wɔn sɛ wɔn bɛtumi ama ano adraseɛ nanso nhyiranka nyame sɛ ɛnɛ yi wɔn matumi ahwɛ ade yie ato yi a wɔn sɛ nneɛma de dodo no na ahye yɛ ase dworoba wɔn amfa pin kura amfa mfiri so na so nipa nkwa de enya de a ebi efirimu na deputy director of operations Edmadum Ja Adwumakuo no ACFO2 Osmond enum ene nsamtwofo ekasai ya wode atodwa ehwesa no kwasem wobesere se egya hyehye no de eguso da a ekosuo nam so nti womsere Ghana for pass ya yemoye ho ban wobibia da wo fia na wohwese fire extinguisher de enkebi mpa ho ana wobagye nkyerɛkyerɛ mapa ade free dum judgment na kwaba se gya no kora no ɛso ano nketenkete a wɔn akasa wobetumi de wonim die no nyansa a wanya no atumi de dum ansana dum judgment ko bebam kora no a wɔn atumi abɛm abɛboa na yɛka ne sɛ no mpuntuo ya na ɛho hia paa no nti ukopie mu ɛwɔ Krachi East mansiri no emu a abanket pani a ɔhɔ ɛyɛ opani safo nkatia wano abawura mu ne ɔmanfo a ɛwɔ Krachi East important ho nyinaa no ehyiahyia sɛnea ɛbɛyɛ a wɔbɛkyerɛkyerɛ wɔn amama ho yɛ ho hia sɛ mpuntuo anasɛ mpuntodwuma wɔn de wɔn ho ɛbɛgye mu bie na wɔbɛwura hɔ no ɔmanfo ne bɔ nkɔmɔ no wɔkyerɛ sɛ Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama wɔ ne suade hunu paa so ɔbɛboa ama Krachi East ne important nyinaa no afa ne ntampa ɛde afira nanso so ɔmanfo na ɔhɔ no wɔn nso ntimi amɔ wɔn ntampa mu no ma mo panhwam amwa mampani a ɛbɛyɛ den paa sɛ mpuntuo ne ba yɛwura asafo nkatia ne nsɛm nie mampani ani suade hu no sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ inclusive
governor eti ye di juma na ye ntumi amfa ye ahemfo anka ye juma di ho a emse niam bebre to sen me trese se wode foto juma bi kura ekọ kuro bi mu a nananom na beboa amwanya asase bia a wode sample to juma no ebesi na ye hese ebre atwa no ewo ye mansi mu ha no ye mfa nananom enka ye juma di ho ewa assembly te me ye said that ensese ye twe omo ben ye na omo so exe niam bi ase te se na ya nya bre a kyerɛkyerɛ omo so a kyerɛ yen omo hawo ene anamo a ye so yetu a ebeboa ti ama ene juma di no se ne awa mo amoka no ye ni aso Onemanyanfo safo nkatia aye Krachi East aban Krachi pani ni wo wie yepe ena pani ba ko a wono nso ukopie mu wonpotam ho a womanfo wo mo gina baba pa ye frɛ no Nana Kasiwa Kofi Injare wono nso de kakra to so no wo kyese no korɛ sane ye pani yakan eye pa na wono mo so wonpotam ho no nyina be ko mo ntampa bomu no maboa amampuntu a ehia so amsaka no wo mo so nsaka. One of the best encounters say Abba as of now. Say Obe Fre and Info. Because say Diania won assassin a one dia. No moon say if you have problem one until one between wash problems on na ye won't be around. Until we say MC meaning 24 the Omaye MC Omaya dear pa map of modern sense say Oman Freya common bed whom I answer we again away premier and crassy and not here na almost the by capital Nana Kasiwa Kofi Injare ena yetene nkan sama ne boy nyina no yama ne boni na kin ena to mane yen Yede Kasiaboni kopie mu mfifi mantemo Honorable George Justice Arthur Cape Coast Mayor na wode atodwa se obepie mu mfifi mantemo a dwuma wo mu emabunu edie wo ho a pragia atwia na nkora no wo mu atwie ne school pa de nkwada na nya de wo mu ebekọ na wocha se nkofo bi se ombrase onyi pragia no mfifi mantemo ene wocha se oyifi mu a emwa sanse se obepie mu mfifi mantemo a de etimi kọ wa contentem edema sebia wo ko ba bia edo be kontemedi wa bantem no pragia na afei esanso ebie adwuma edema emebunu no nti enya de a obeka sende obe yi pragia fiwo anase obema pragia wona wo ye pragia adwuma wo mfifi mantem no wo mu agtai wo bra woni yensentweni erekanan edun komo no say no di chudwa oyada ami George Sesata insofar as I remain as a chief executive ye ku pragia adwuma ja one of the best means of transportation in Cape Coast. The statistics is going to tell us Pragia will Cape Coast 1,000. Assuming that the Pragia 1,000 will Cape Coast now in 1,000 the Pragia. Look at the employment away create other moment. It's Pragia a very, very important means of transportation. Now we ain't there. Now they are reliable and affordable means of moving people and goods, especially in the areas where regular vehicles find it difficult to access. Nipo kasa ye Honorable George Justice Arthur wano Cape Coast Mayor no we no ena chairman edema Cape Coast Pragia Association Yura Ali Baba enso de tu dwase ne ni ajepa asemo Mayor akan akoni dedem papa oto azu chemu se aban ne yeso oba obehwe no wa hye Pragia mu kena ento o mo twense aban no so eba be bibi ede afa Pragia fo ho de tirama o man pay ni candidate o de oba benima obo we regulate Pragia ma Pragia na motosam wa fodo wa Ghana no ze hye papa o za ta akonim no ona na ogudu wo yen man pay na zen oya bill other parliament one pass mo be loan ku Cape Coast bomtinenyi oya MC wa hye Pragia no mfoso za o ze bre igwe na na nkwado iti wezin kan wa ye ne first oya summit ayenyi igwe stakeholders in pay for yenyi wona hia yenyi wona zizi Pragia no komo wo chechen ekwan na za ye foda Pragia adwuma no ye ya obey forces other me na onko for problem bia on fam the in
Arishma mani pokasa ye dwamtireni ya wono eda Kepos Pragia Association ye rally baba wane yensentwani Erikandan ene di sankome. Nyame yadma wachina ne yewade mo kwan. Sa National Sanitation Day ya Ghana ban asanso pa won toma biemu no ebehya ase kura. Na wei aye brasonko a Ghana man ye nyina ye de besi wose ye de prapra ye mpotamo ye fiefie mo gatas awodo stores nanim no a emu aye tantantan nam so mensuo to a na atrokie na entontom wia area no saade ne nyina ye de ebeyi afiri ho na wo bankran ha Accra Metropolitan Assembly me wamo atrokrata ade aba wapanyi payo dankita odie so de ma won owura Gilbert ni Ankra ana nensa ahyase ya woba ma ne atro se efri nyame yadma wachina adomdom ye na ede kro no ano agwagwaji ko nes obi a store mu obi amie ye nyina ye toto ye store mu na ya hwese mampanyina sam no oka ye no ye de ba ye adwuma ye prapra ba bia nti obehya se afiri wo fie no aprapra wo fie no monten so afa no atie se abonten gatas no wo kwan ho no no aprapra bibia mu entwen se wo mbebo da wura ansa no wo sore sanse wei eyo mamba pa bia sade se wotumi ye bi edeboa na won mo kire mu se sane ye ba ya Ghana mampanyi ye rotontromani mahama na ni so ade hu ne bota ye bebo mu na fei kromu kurampo asa atede ya ka hunti anama wo masanso de adwumadie sunkun aba na wo mu nimpefe semra bi atwam na wo ho no na eboa pa anya hwekura no gata sa ne mu achokie ne yetumi yi adifirimu afei na aban na sanso gina so ye nkyerɛkyerɛ ma pa de fa pomdemu a na ne nyina no eboa ama ye die huni ewo ma Ghana emu ne sa ne kina wo mokoto asere obi ya sa firi nyame yadma wo kina ede kromo obi ya nyine hu mfirimu sansa ye pa baabi ye nhwie to a eyiri fa pa wo yinkran ya kuma se na to aso na afei mantam ka ye didi so nam so nti ye moye ho ban ye mprapra ye potamo efiri wo kina ko na hudi enya adwuma ahunidie ye adwuma pe yenya yebenya ahoden na ye de atua yanka ne aka eno na nam so ama ECG wono adwuma ko na wa Asante mantam no we ye Ashanti West branch wo mabomodin abawura mu ewo bibia ni empatam ho ye wo bibia ni anwa so be kwai mansinu mu akwaya nkyerɛkyerɛ pa e de amanfo ye wo ho na wono ko ya wo mo kyerɛ se e wo so amanfo no ti ECG wo mo adwuma ye na ase na afei enema bia amanfo no nsu kom no wo mabomodin aka ni nyina de kyerɛ wo kama no mo so atimi ahwɛ aso amanfo no sompa pani a wogina simpie ni apaso ene empanifo bɔ nkomo awon patam ho no eye Ashanti West manager edema ECG adwumako ni Era George Amoa what they say eto amanfo nanim we send the electricity company of Ghana in Tracy Campo your office bibia na phone so and yen power app ya wo hui ana sa yen start to hash na dey payment ni nyina no bi etumi bi ento mo na message omanfo no se omon use yen app na aba no se oni bi kro betumi ya obi don download the work office ho a ye office bo wo mbanya daje a download a show how to use it no mo use obebua enyima bi ho a ese se Tracy ka but sense yen mu nti no ene ma kobasa amanfo erezi no wo program yase once am for committee once so che me nka ka say no meter nye program because meters purpose for be any and the meters are there no meters say meters some the man about we are now because man initial 400 yeah you don't for report number GB because it shouldn't be a problem. He was even telling me some 422 is kademo mo sanka me so no also ba number meters because we are there am ho bibia ho so they just say within a week the customer should get to so munye Era George Amoa Ashanti West manager edema ECG adwumako no we ye pe na engineer Joseph Anere enso edeka kratos wo no bibia ni anwa so bekwa ECG panimpa ene wo chese no kure wono mu a illegal connection wampatam ho no animanimu yae won ba betu onso sa ye de enemu bebre egu kwan mu ade ba ko na ye se ye wo machine wo ha ye di pese ye di sisi ye transformer so no na ye teme monitor consumption a e wo ho no as compared to the customers na consumption a consume wo meters ho no se die be teme track bebia those illegal connections na ba ade ba ko so aye na se ye teme hu se amonfo atwetwe power e ko mu fie abra omon use meter ebenum so wo ha fake meter botuma hu se okopto meter no because of direct director kono osuru bako meter fake meter bi wo baby na ode aba ababo nti ye don say ye ba call round na ye hwe say meter bia enye ye meter baba no de ye ba charge nipa no na ye ma nipa no afa coin passo a obanye meter na wa abusia we engineer Joseph Anere wono bibia ni anyaso bekwa ECG penimpa owie ye pe
One more, one more so called Jumedia Nasibino, and some Pacas Bonco say. Try a friend Peter and Sonwa. No prono a friend of Furicum, a BB in her yard. I'm a poach of a Busumbia Mituami bill. Me call them almost for bearing my man and call Cotia, me call no my plenty of mammy. May bear a buyer no, a banner 219, and I'm 300 Ghana, a mound, that was no more balance me. A fan bearing name might be on the 17th June, I'm Cotia says Cano. And no chia, I'm a coy semi cock printing me bear, and I'm afraid the comedy, I'm a printing ya, a 1,500 and something. I could 150 million. I was a mimitrias. I can say, me problem, yes, TV back home, me find me, and I make good dress. I can't wait in a million. Me lights almost say meter, semi ya, a beshi if you into a mama energy commission, a Bible share if you into a motion if you your mama, Miss Sansa, how wiring, Mrs. San wiring, ye pet na or mobile so mobile G's can a bill. I was only 60 million. Bill, I was only 60 million. I mean, how? Where your man for any be out, one more coach, Media Nasia, and one Yaman before, yeah, copy honor, a bomb con one much as no crack, Sadia, where dear, easy for them here, woman can be you. I was so young, no draw near no dupa. A dupa, Babwa, Waka, so pom, dear no, a quant kind. And 174. Was sharing an animal, and in my 1 minute chair, now we in any channel cram put on China, yadia. Dana Daniel and a free woman, Pedium Sansa, one show my pom demu ye pa. What nom 2074 no san wine and anum dudono. What a canu bena when what a hammer carbum, na 1 man no any jay. Opo umpo banum, and Dana Daniel and a pom den on the quay. I'm not in the account for their mother sanibia. Wobo on more, a 1 man as an initial chinino. Usugala voqua, yes, yes, shoot to cost to say who. Bama wankas a wutimusa or prostate no iron large. Eti Johnson kura obo na Johnson e ba wonte we bi so anu mu a ba just what someone san Johnson atimi aba ne nyina yade wo hu me a woten kasa pampan de akire o sa yade na ha wo ba wo bra no ntumi mayi ana e ba so na wotiam wo nya 2074 T74 wo bo wo kun ama obu nyina ate asma yade ate hyewa aya pa afa wo bo na hyehye wo ana wo no mpe no keka bom gagragragragra wo nya 2074 so obetumi ano no mwati na sanyare wo we nyina ya mbobo bodin no ebetu ase se hom de afri wa ansan so mabiem hyene nso edro no ye yenti Food and Drugs Authority wo magye atum se eje eyamo bia ne mmoba pemfo oba wo ma akoda no fo ana akoda wo nyanya mfinhya ne dumienu mo na monka ho wo pandodo moto akoka shi drug lane kuma se Ashtown kware na keba on sabaka bi dodo mu a fra 0246 073 498 0246 073 498. Once you nine way, name akasa obey your windows and your doors installation no ho. Mama nchira obabi a obetimi akọ na wakoye ne so simple ana so ma be ne kama e de ama ebi nso a wo de no obi na be ye but oyeye wa anye ne yie enu tubo se ase no ekwan da ase ehun nyina ye something which is the mo uhia se one multiple quest ebebo nkomo enu achi no se ode no eye UPVC ana aluminium won be ne kama afei eba no metal rolling gate burglar proofing gate automation ni nyina wo moye ene ye wo a ofiri abonte na oba mi a remote so na bie na wokọ uwie pe no asa mi a na de wa hyem na bibia ye fine electric fencing garage doors security doors ni nyina wo me ne kama na ade ba ko a esan wo mo ho ne se bia na wo di dwuma bi o pesa o build a platform bi trusses na de be ye no binum wo bi ya wo mo yusuo o transfer abonse edwiri enna na nse because isi ye no no mu hu multiple quest de no ubetimi agina so adi mfumpa ni nyina still sane etie no saa na etie emu ode ne pa hwehwe ma kira kwan ewo Eastla trade fair chi ho no a ewo chado wo mo numbers no me the simple one na ma frɛ no 0544 066 666 0544 066 666 na only one abo enkomo Bell Beverages ena anom de ahodo a ewo Ghana ha wo mutimi ya ne papa ema FDA gitum sese wo anya no bi anom na akono mba ako ne bi a ene watwa nkoso Bell Beverages de no eno na ya papa eno nti Upe Cola eya Bell Cola
afe your 7-star Belmont and a fruity goodness and on your friend Bell squeeze I don't know your mahudu aswatu your grapes your orange and your pineapple ono moa onse na make achiro etese aduabano outi aduabano pepepe nyama mfo de na kala ni sugar ni nsuo no ma sesa de afrafra no nya no bia unhu beverages akache me pa chaw bomoden na shop no awoko ni awoko to de abafie na nkwada nanom no manenya beverages why se wo pensuo de a eye bela kwa ensu papa ya onomo a ema honam esisi ho so da bibia atumi ye fine bela kwa de eye papa je ya numbers no bia na wo penchiremu ana me kan eye adwuma level e de mawo me pa cho numbers no 0544 335 800 0544 335 800 na one yen abo enkomo wo wie ne sa pe aduane a wode ma oba no eya na ehu hia wate se wa ma akoda na aduane papa ehaw enu nti akoda no aduane a wode ma no so anya busumi nsia de kro no obema na aduane a manenya yam vita sanya yam vita ba ko na aka ni nyina no wonse akoda ne bedio nanso wodi wie ya na wo ofe wodi wie ya na wo opugu na fe wono akra wa ye cheko nanso yam vita no good nutrition for a strong start odi ma akoda na adi no anya hoden papa no eno na me kan fo de ma nti oba tan bia eye apa yam vita na fa ma oba no ebeboa ne mpom de pa vitamins bebre ewo mu a eno so eboa na akoda no etimi nyine yie pa 16 essential vitamins and minerals zinc iron and calcium eka ho ene ye de ayo promacid of other roma eno de abedwa man so pebito na emoa pa Ewie ye kwa Pedro na ye dia ye ho se baneti di ya de bia make sure say ye dro ba ko pe e na Ghana ha ya je tomu se wo sign time herbal mixture ho na wo koto edro bia se wo di 20 di ya de ase a ene eti di ya de ne enko me patro e ban se eti di ya de into ase a ye time herbal mixture wontumi eni di into so tia na tie yase nkofo ya de bi no wanya da bi san se wonya edru papa a wo benom na watimi aribo no unya time herbal mixture ready be da onundum a ebetimi abo papa general body pains wakwa edwuma wa befi otumi so wonem nyina ye wo yade a time herbal mixture ye the time HH mixture in the capsules and so abedwa so se nru mienu yi de bia make sure be don fo ka bom na wonom a yade bia e woni pedua mu no ni nyina ebefri wonom e di amount be ma wontumi nyunso a na wodwo so a e bank kitinkiti bi wodwo so a wote ya wo be mo wochim ansana Joshua netimi aba eye yade o makacho se betimi ahawdache bomode ne time HH make sure ne capsules no emanum emema nsutimi nom oba himfie wono eye no wasiesie hono na nesi from no oro no a wo say yes oyo oba mapa enti bomode ase Ghana fa na bebia ya ton enu bia say herbal shop say pharmacy shop bia no obewuro mu aya abodi ni say time herbal mixture and now say time HH mixture ni mienu obodi a mo be yi bi e de amount and now betimi a friend na otafrija owusu agyemai e wo 0244 417 669 0244 417 669 now ni na eni enkomo ade mama ye gina so ni etwa wutiawa ya je abofo nkrato ye basisia to me chenya oba eni peche mu ana dio bedachi nanso ubitimi abwana manenya pomodin free ni mofrase Jamvita ye de milk papa bi ni nutrivi aye ye nkwada ediane a eye de na ahodi a ewo mu no bo mofra pomodin anio impeni fosweni chopa Mawobano apomodin free ni mofrase Jamvita gumo hodo bebre Jamvita, a delicious way to grow. FDA aji ejedi yinkrato yatum. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obien himself a prostate. Na baby omutibi screening. Emma huni ye etu asia. Na a Endpoint Homeopathy Clinic. Anasa a kidney, a liver problem. Wofa baby and ajujo. Na the friend premature ejaculation noa. Be maybe a one would offer kwakweshia. Asa wood dinner huagro. Asa wo tonte. Any ebra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ya mwao. A man mema mo power. A Endpoint
Endpoint Homeopathy Clinic wɔn de mu fua yareɛ bia infections bi na ɛwɔ hɔ anaasɛ bia wɔn hyɛ wofa baabi na adwodwo kidney problem prostate deɛ ɛyɛ Endpoint Homeopathy Clinic kumase wobɛhu Endpoint Homeopathy Clinic ɛwɔ Kronoma Bohia ɛna Accra ha nso so deɛ wɔn gyina mu ankasa ɛwɔ Spintex baabi friend share signboard no woduro na obusa sa wo pɛ Endpoint Homeopathy Clinic a obia ɛbɛkyerɛw for Endpoint ɛwɔ 0244 867068 ɛna 0274234321 Endpoint Homeopathy Clinic a wɔn de mu fo ɛwura mepacho bra na mehwɛ adeɛ wɔ bag yi bra adan ɛna nso biem time heba me hyɛ ya me ka sɛ yi baako yi ani wayi me yɛnsɛn bra sɛnya time heba me hyɛ esi agyimi ne me fiefo ɛnya deɛ baako ɛbɛso yɛn we deɛ wodi sɛ ofa ni nyinaa time heba me hyɛ me ka sɛ me di one dance ya heaven ɛna de mɛkɔ akɔpie enti sɛ malaria we draw ne time heba mixture ɛnyɛ ɛnu nko o deɛ nanum ato a wɔntimi ani die no time heba mixture duro no ɛna ɛyɛ ma wo ɔba a wafa afuro deɛ wɔma akwadaa nofoɔ ɛne akwadaa wɔn nimfie dumienu ɛntimi num aduro yi bi sɛ wobɛtɔ aduro yi bi anoma hwɛ sɛ wakɔ hospital anaasɛ lab ama yɛhu sɛ wowɔ atiridie malaria yi bi ansa sɛ wopɛ time heba mixture enuro yi dodo atu a fo ani kyerɛ KNG Herbal Center ɛwɔ Emrom Abidjan House ana baako so wɔ Atonso Monaco Junction ɛno akyi wobɛnya bi atɔ wɔ over the counter medicine sellers ɛne herbal shop dodoɔ na emu frɛ 0244 417669 kayo set time no ɛyɛ TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adane ziba ɛwɔ mu no betu akɔ FDA agye adwadie nkratoɔ yi ato tontonte yɛnnom nsane ɛfa adwen ne ɛfa adwen mpa sɛ na nanu nim sɛ bre bi bɛba ama tontina 74 opa yɛ no simple T74 abɛyɛ aduro tontina 74 ana T74 asa twe yadwene asi nananom dodo so sɛ de na dodo bua ma nananom ɛnyare basabasa no saa na tontina 74 ana T74 ɛboa nipadua no ɛma immune support enti obi onom bie no abre bia ne ho dendenden tontina 74 yi nso yɛyɛ no sɛ nsuo krokrowa kama enti baabi a wonam bia wobɛtumi de wade akɔ samene wo a ankefi na ekroyi ɛda no nkɔ na wie yɛ wabra mennom T74 sɛ mennom tontina 74 a menya hoɔden mennom ne da bia T74 yi ɛyɛ hahama ɛne yɛde ayɛ na DHC ɛna aframa na yɛ kama saa no T74 ahoɔden ne apɔmuden nko a wokɔ pharmacy ana baabi eto nnuro bia wobɛnya tontina 74 yi bi ato T74 yi ɛnyɛ ma ɔba a wafa afuro ana obi a ɔma nufoɔ ana sɛ obi a onya mfie dumienu ɛtofon frɛ 050-162-8931 ɛna 0246-073-498 FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom SOMPA TV Emma Akituapa Adeshima ma ye to akasiabo no eso ye na mo ase ene mobre ye de kasiabo ne kopie mu ewo afomantemo afo no south west mensini mo ene akogine mensi krachi panyi yo wo eye honorable Abubakar Sadiq wade atodwa se adehye ye awore mo ewo ahafo nyina wo mo wese nukredie pepepe yo ebetimi aye adwuma awore mo ntemo eba no saa no akro no betimi akwani mu pa na mom empanifo ta akase praye wo yi uyi baako ebu kabo mu a enya ade ebebu se womu epapa womu mu na we di fa hasi ya enya de akro mpuntuo ebetimi akoso wo bro won nsentro edi enkomo no ebeneza owusu ansa won ne di nkomo masei no de tudwa ni se afahye edi nkabom eba nti ni se sa afahye we no yakopon be paso ama nkabom eda yentem no ebe kese na yatimi aboa ama sebe kasa odo a ewo kusu ha no na nazongo hinatimi aka ya bom saa ama sebe yatimi akonkan enti enne ya konya na ye ba ya na ye na eye dagoma hene ena ye ma de trinkwa ene enuarom dagoma fo yina ene man principal a ewo ha se ene da kese enti ye ba ya na ye ba be ma mu trinkwa na ye di ye kasa ebe kwa wiye no say na nazongo hene ene me di nko bebre efa ye school dan no sebe assembly aduma no so no eya na process kakra
eno no adishmamba ni pokasa ye aye mensini krache penyi a wowo ahafo ano southwest mensini emo ewa Asante Mantem Honorable Abubakar Sadiq no wie ye no Nana Kwesi Isa Kunsu eye zongo hene wono enene ye titine ni ewo dwumedie na se a wono so kasa de fan kabomdie eho Nipo kasa ye Nana Kwesi Isa Kunsu wono eye zongo hene ewo ahafo ano southwest mensini mo ewo Asante Mantem nene ene ekotie ye no adwonfo mu aya won mo kontena se no wo bosonhwe mensini mu ana wode adesrade ato Ghana ban ne mpanyifo mu ka biewom se afede de adru no ano woden pa na msunti mpanyifo emrem wayi na madam ya menka wono ana yetetena ni a kontena se dwa no woda won mo ano ana wode tudwa atro se nei sane no na ka boya won mu nya ba bi kura no matena de dwanti amadwonfo ma no chenchina atwan kire wo gina kwa ho na won matonwade eno so na woti anye na ka bi betwifa so a na de amane ebrewi me contact ya de problem kese pa the problem is the baby ayetena di dwan ehon de market na nkasa na aba mine no ehwehwe ma yense yentena no so obi ani mudwa omo wo mfichire ana didi dwa na dwa da no so a instead of sanke oba apata na wo magbo ama yese ha ne market na ye be share market nim ama na enwochi no honorable engineer Abdullahi Hamidu wano ana washa na edwa no wasidi ama omanfo wa kwantena se wono so edakakra to aso kire se wobehwe na waye bi ede aboa wo mu enene bosome ni yemse mako dwom ho akoye assessment na structures ne dodo na no bi ho na enti apo nti mahwe ama mini engineers ka ho asem say ni monim ye obi a oton ade aye vegetable na se ho ibia na to se bia ka ho bia no ebehwe se o makwa ho meton ade obeko back to the market mo shed no akoton ade I was a warrior engineer Abdullahi Hamidu nene ekoti na we wie ye pe na driver fo nso ekuntanse ho na wo mse hwe o ka se dwomfo nkwan de hiamoa wo mo driver fo nso mo hiamoa sanse ekwan a wo mo nam so ekokuntanse no ekwan no atete apra pansam se kontibi eno ntibe ya mpanifo mremu battery yes ni de ye bre we say na Wednesday kora na number kora mo hu cash kakara edu ase se kasa yanga se station gas se bebre yi afria ise ye wo ha se driver ka wo na chimi baba je ne ka free driver wo se kompesa ode ka besi ekwan yi so ise se ko besi ijama ye ho che to bia ye fakia me frekia na pick up bi ojache no abetwe passengers na kogu puto oja 10 cedis ensamba ye light mi bo ha se ya ka bi ama abusia we ya driver fo ni bi ya ewo kuntanse wo ma no di sem ya wo de to ya ma ne bofo anim ene ye de ma we na ye mfa nsem ni nkopie mu ewo amanone ukopie mu ewo amanone a asore kese ba ko a ewo titru pa UK asem ne ye kan nti Great Britain England your friend o Church of England na wo mo for the very first time wo munya oba archbishop da na so ene ya wo mo appoint foforo ya ono your friend o say Mami Sarah Mulali na mami wabaya abakwasem pa ede ama Church of England kire say be say 1400 years ni ya so di wo mo te ye oba archbishop nyade a won mo anya bie abusia join ye we Facebook ne so SOMPA 106.5 FM Accra Sarah Mulali na asem ne ye kan na eno na nam so ama wono so ba ye wode atodja kire say no kure wo hwe se ne nipa dodo a ababedi asori na nimbe say 85 million Anglicans nationwide ya wono na say wo babedi o manim no a
no kura pa ne se wono so be betumi bia e de aboa ama niema bia e wo so wo ye no wo matimi aye ne ye pa wono ne nipa se otoso wo ha ene nsia 106 ya wo ka ho eboa ama niema nyina etimi akonkan se ne be ya Anglican asafo no wo so betimi afom tampa e de efra I was a Russian here, Jana, I didn't summon in a SCA. Safran were feeding what they are to her, and then somewhere the buyer no. The idea was to be a Sagana immigration service woman crabata. I was in 3 and no our Eastman Pusico, Ponimun Abatoja, so officer Bakunipa Bonfobi Abuni to Okuno. So and a police for ya one more our Western Central, one more Quachinipa Bakwa, I was somewhere coso, I was SOMPA, so male no. One more say I was up ranching in the movie. Ghana Armed Forces for say a soldier for me no one more civilians be home ma omo bowura mu Pristia one more gold mine area bi anko amko akwa de ho no one more yemhwemu one more hwepe one de ne aka nyina ba bonten Accra Metropolitan Assembly answer the abasa frenya me admo cheneko master bi emie sanse National Sanitation Day no ochana na ehase Doctors Junior Doctors Association of Ghana so chere say bosumi ni de etoso enson one mu nkwa adwuma ko pim se abai no ebe wo mu akoma so ade Church of England one more akwa asetena akwa yi wo ba Archbishop a for the very first time wo munyi bi da na nso makoyi ni ne na wo kire se wo bebo adwuma pa AKOSUA AGYEIWAA akode boaten ni medi mene Obaapa nana ya ka kire na fe Obrempong nana kwaku ampoma ya sorry so ama mobro asem eyobi asem ato aso to me trenia oba eni peche mu ana dio bedachi nanso ubitimi aboana manenya pomodin free ne mofrase Jamvita ye de milk papa bi ni nutrivi aye ye nkwada ediane a eye de na ahodi a ewo mu no bo mofra pomodin hani o impeni foswini chopa Mawobano apomodin free ne mofrase Jamvita gumo do bebre Jamvita, a delicious way to grow. FDA aji ejwedie yinkrato yato. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra, aden, enen so biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba akun. Ani wayi me ensen. Bra, sanya time heba me hya esi agye me ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya me ka se me di wa dance ya heaven ene de mekwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ene ye ma wo. Oba a wafa afuro de o ma akwada nofo. Ene akwada a woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o pe time heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244417669. Kayo, set time no TIME. Time Herbal Mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ. FDA agi ejwadie nkratoa yi atu point homeopathy clinic. Ghana ha di obi anim sesa ye prostate. Na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a. Na eye endpoint homeopathy clinic. Anase eye kidney, eye liver problem. Wo fa baby na adwo. Na de fa ne premature ejaculation no a. Ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo. Ema ne mema mo pa